Sesi ama me akoso abempuma pa odobroni acha so oda metintina mananti abra afa de ageme na me ko ama me akoso ase wan makwa akopem asem wei fida fiye na kana emunti ase no nyanti ase ye osase ma me akoso ase wa bibi na man kodi na chi o nenam so kodi ma me akoso ase wa chinti na ama nanti mi anka bia mo odobroni no esan say from Genesis to Revelation conversation no odobroni ye nyina ena akuma kanafo ena odayewu ye makuma papa bi ye sanya wanka mini ye akuma san komoni nyina ya bo ne court ni nyina no okan ni nyina se enka wo de minsi wo from odobroni nanso bibi ne free strobete bayira homa bayira bonya dwanwadwanwadwan sa abusia sansem we ye dai na ma me akoso abempum akodi ma me akoso ase we achi onim sese odobroni ayeyira eyede na otimi gina court adakam so bible mu ede pem yesu ano ka chensel ensema meka no court nyina ya no kre eyede na o insist ye upon all the audios leak e court inside no o insist yes odobroni eyempna sorry to say eyempna ma me akoso ase wankwa na yire no kre ben ene wasa asemi Greater One TV fan support subscribe button ne so ma me like video e fa dwetwe to obuoni ani die kwan so na share video mo dofo bi enya bi enhwe yenim se yesie lumba wie ni se makasa na abusia pan ni nim se yesie no ondo o se yesie ni wi wa be ye wa ye 15 million of fa ho enti to pack yesie lumba wie se ye statue o se ye apamadaka o se ye de yesie lumba akosha form sambre wa pro I say enti anu mo na che se yenim se bibia dani na say ochina say na yesi a video ma me akocha se na yesi a tracking the plane no ona miamia yesi wa drum nsamatiko wakolande enti samni bebre ade se nyina ni wa ne ba echina yesi okwa ha yesi odobroni yesi odobroni ya tuna frifio yankwa agege dan so ye ka Nigeria nsem enti anu na free yo komade ma odobroni abeka se sesi ama me akoso abempuma wono ne hu o that the lumba near ba panyin wonu ne hu say tam ne asema Faustina na enu ne hu hwe that the lumba near panyin wonu ne hu amana ko ni spade dem esanse na won de ni wiase nyina ne deal that the lumba chas kwajo fosu ema kwajo na ne wiase nyina no ena se deal ko no abroche na wono be se kapre woman no oni ne hu hwe fidafie na e kan ntimi kirikiri aha esa abroche na wono ni ne hu hwe o oni ne hu hwe na kronfo stili no enti wadan deal wonde onim so obewu amachese that lumba de doma kuku dam frechichin bencha ba ye na de hyiye na onim se sa on na be se that lumba mo no kro onko that lumba ye wa hu ni nuane ne echi wa hu ni nuane funu kozisi ye de ne share for enti onu mo na se ewiase ayi na ma abrabo na pem esanse no odi baba akro baba na frim doesn't matter this case ye fa nkoto we free ye no nsam na make baba na frim to onu de na chesenka odobroni to ne badin no na yese wo so hwa no na ma me akoso ase wane ne yaka 12 good solid years eto no ma me akoso ase wa kra no ne kasa na yese hu bibi gu na ni so na ma me bempum akodi ma me akoso ase wa chi ana asese enti no ne kasa na ye de na afede okodi na chi se misa we nyina ba out I can't think far enti wo se opanko obenya nkopo odobroni achew utie nsam na free de kana opa chese kopodobro ya chaw se on body self wa kwenchinchina bre afede ya wapem onsa anye ne back ma na ne ade na okosan ma me akosu ase wa ele na okoye no okosan bi no so se ne ye de ne ma start nti no ukogya musisi ya na se wa nso na busuafo nyina ne nye fine uhu se na busuafo ankasa kura ba court bedi adase na oni obi ana cha se wale no se omse Priscilla busuani bi anyina Priscilla aware mu a akosu ase wanso ni Charles aware no adan no abusuafo gine mu a wanfa nkwa nkoka abusuafo na nkokọ ta nkoka se omu gina mimi nyina na Charles wale akosu ase wa obi ani na omukọ to aware no busuani bi ma me na kasa onye ma ne ho ye me mbobo osin assembly ba nyina omkosie ne bra no o se ondidi odi ye mpai bosa also wouldn't atembo ne wodi was nteme na onam ne nkwa de odwame also no kan say ohima pa say me bra pa ohima like otime frɛ me kan ohima asem kyerɛ me pa na me ohima ne frida nam ohima ma me ko si abrempo ma fa che no me ni unse meja na audios bo Penka de odi aba de a my recording so ogusu na okasa ote Ghana o say why hard into mara frida bros na champion so nyedan
ɔse na na champon sɛ no deɛ mebɛbɔɔ ne naano yi wakasa paa nti no ne ho ɔmmɔbɔ yɛnya no ɔse ne babaa baako pɛ afiri ne nsa dadaada ɛma ɛno no ɛmfiri ne tiri mu da ne kunu asan akɔwale ɔbaa foforɔ ɔno Germany hɔ a wɔte wɔnkɔ ayie wɔnkɔ party ne brada owu a ne bra bɛso ne mu yi ɛna ne bra nso awu nti sisi a wayɛ ankonam ɛna ɔno sɛ wa nankasa na medi n'akyi no koraa sɛ wa koraa na ɔne me nkasa sɛ wa ne me yɛ aka more than 12 years akwalaa yɛde me too no koraa sɛ wayi edin ne fi akwalaa no so na nipa ne man ne sɛ tima adan na woyɛ big mistake say na mo wan support Odobroni ɔsɛ deɛ nti a wan support Odobroni na ɔsɛ Odobroni ma ɔmo nyɛ baako na nka Oma abusuafo ni hu sɛ doctors na nhwɛ dade yi ɛyɛ negligent nti no wuye Priscilla nso sɛ ontimi ntwa tro mfa nto doctors so Any evidence bia wɔn hu no kɔ te hɔ nom na wɔte papa ne nkyɛn wɔn hu hwee nti no no wɔn hu hwee no ontimi mɛka sɛ because o se yɛ de ne hyɛ MRI machine mu a MRI machine na yɛ de ne hyɛ mu no ofiri mu dade lo mbɛfiri mu ɛna fiance obi kura akyere ma kyere nti man ne bisa ne sɛ nti no obi na ka kyerɛ o sɛ MRI machine na ɔmde ne hyɛ mu no na ɔmo wɔ dade paneɛ ɛna Odobroni video yɛ ɔse ya obi na ka kyerɛ me bɛtɛ kyerɛ me hu sɛ MRI machine yɛ de wo hyɛ mu kura na ɛnsɛ sɛ telephone kura get closer ɛna nipa no bisa nsɛ nti no Odobroni video nipa no o video wo bra no nsa aka video no bi ɔse ya obi na ka yɛ nso no nipa na up to now mahu sɛ ɛyɛ ntronko na watwa o ma me video ba ko mpo nti no onim sɛ Priscilla de bɛkyɛ na ɛna ɔyɛ ma wuti a ɔse ɔde niema ba Ghana no woni sika ɔde bɛyi Priscilla maame ɛyɛ antisisi ɛna boa no na oyi saa niema no na pa na phone is register what man na yɛ me de papa den ko be de ko sa say ha bem pomeka egu no so kapa egu no so ɔgya mani na ɔtfa some call me pa kyɛw ode no ɔse maame akosi abrempoma audios no ɔse ɔde niema ba Ghana no ntimi yi na ne bra yale ne bra niska Odobroni maame antisisi ene ma omuyi ɔma niska de kɔ habo ekoyi saa niema no na afi antisisi bepe omope Odobroni ne maame bepe ono maame akosi abrempoma anasem na wono Odobroni pe ono maame akosi abrempoma asem kura se ne maame Odobroni ne di nkomo ne ade omgyina phone so be 2 hours na o masresa na o free video ne ade o say na there is a relationship edda me ne me bra yere no entem enso sisia no saa ne ma ne nyina afrim eno say ma na de ne ne ya wo kase Odobroni yempena Odobroni esi ense ne mi di se wa achi no na me se me fight se wa yere no se me bra wale Odobroni a mintimi nkoka se me bra yere no dia meka ne se Odobroni yempena ma me brempoma wakasa sister wakasa pa sa kasa we nti e ba abonten a sai ne nipa behu sa kasa we Priscilla ne na busua te ya se ma me akosi abrempoma wo kai se wo kan ya kan se Odobroni nana Odobroni ne maame antisisi maame ye Odobroni nana wo ye very good ama wo kan se wo ba Ghana kura na wo ntena ye nkran bio na mu bekwa akwotena kwawu wo ne maame ne bekwa akwotena kwawu maame brempoma I have all that audios ni nyina erade hu mobo de ameka no no hu ye nyina mobo eno na mama hu se wo genuinely love pa yes raise the freedom mama me na ye bi wadwene no edema Priscilla ode wama mehu se odo na wo ma na emom no udi maame se wa echi nti se wokoka se wo bra yere ne because audios aye bebo ye na ofre what me bra yere ne nka Priscilla what ne nka ena me bra yere no baby me bra yere ne frɛ me ena me bra yere no ena me kofie wa me bra yere no so court ne de kodu court na but wa mama te ase se na udi maame se wa echi nti no there's no way se obekwa akoka se Odobroni ye yere eba saa na wankodi na echi kura nka ye but Odobroni nso wasre dade lumba wasre ni kunu agina ni kunu saman ni kunu funanim ayi se wa adin no
ekosu abrempoma no wayi afri ne ba no so why okan de obeka kire ne kunu wi ndade lumba nimu ye fefefe nimu ye fe osre ne kunu saman ene ne kunu dead body asra bo ho mpa ye omo yi apa ya ama no osre ne kunu bu kotodwe wo funu nanim ema omo yi akwala no udin na eda akwala ne so na free ne so sa na ekosu asa wanso ayi udin brempoma na free ne ba no so dadaada on yesa wunim se wayi free ne so dadaada nti such a disgrace wa kope de amame mama no nti because mama me hu se odobro ni yere open asem na mebo nso mo biate me omukase mama mbo no mebo emrepem no mebo mo bia hu mama nanum ose odobro ni nye onu no kum ne bra onim ba bi omoto asi asem no na time omukase odobro ni ne kum no sen na konfo no ofra Ashanti Queen eni ti wa ka kire omo se omunjai sa asem no na omo de ne beto asem mu nye sa na o ka kire omo nye sa na o ka kire omo Ashanti Queen ka kire ne se ma se ye ka se odobro ni ne kum na ye mbo udin udi eja ne yenye ya de na media no so no bibia na ode beba na so be ka ne fenche mu a ma ye jijiska obi ani ho obetua na omo ka ta ma me ne ko oyi ma se wetie tino media Eti do baby o ka se o mo na ebo an so ba o mo do mfu konfo. ose o ma Recently, your mommy akosi ase wa ba Ghana. Ye nyina ni tua, ye ni kuro tua wi se ye hwetia santam ye hu no. Se o ba Ghana. Koroka International Airport, ye hu mommy akosi abempoma wo ho no. Se in case se currently, wonu ne hu se ode ne nkobo mommy akosi ase wan. Me bisa se enko obekọ ho ana. Na free the free ye ka se, mommy akosi ase wo busuani bi around that. Ans tuni na ye nsi courtroom amedi adanse eye no kre. Nabusu apanyini bai ne maame bai ne nua bai nabusu ani bi bai maame akosi ase wananka sa busu am nya dade lumba nanso obi ene ho obegina adakam di adanse no kre ena odobro ni nso yesi ne papa bai nyesi yesi mani hu no bai yesi enya ne papa ne wofa bai ena ne nua ba kunu enso bai. Okay, let me put it in this way. Ne wofa bai ne papa bai nanso omu biara ne ho obegina adakam di adanse ne nua ba kuna onya busuani onu ne bedi adanse enti sa na ade ne tie ebia obi a wo tinchan no na ni sam enti no ba bedi adanse akose maami akose ase wa side obi bia ni wa ne busuani ankasa woni ne yemoja ba ko begina adakam di adanse enti ne omu enu nyanka panity awi wo mu nanso mi bisa se maami akosi abempuma ne maami akosi ase wa ya ka 12 good years a ede na mu omukabom ne nso kra no ede na ba ye maami akosi ase wa abempuma akogina adakam di adanse ma nipo ne na ya ka 12 years fight ama ne se onunkuto ne dade lumba ye na odobro ni dade lumba ne twempna wa bra no sokra ne nufu twetwa wo se ankaadwo okan ne court wana mi cheche ma kire. Enti ye den na sa nipa we timi gina keka sanse we nyina se bibi se yesia ena dia na beba maami akoso abempuma benu ne ho se okodi maami akoso ase we echi all in the name of se beginning na dade lumba wu ye maami akoso abempuma ka se odobro ni mien yensiu enipa na ka yesusu so oku dade lumba no beginning ye nyina te se dade lumba ko she MRI machine ase na nam so ye se won pani ena owuye enti na maami akoso abempuma ye se opese enka odobro ni di adanse nanka ye siu no nanka doctor no wakotwena ban kukum no magiska kudam na odobro ni sisa aboni kese kokroko we pa de I can't do it. Yes, odobro ni tan nyina no. How true is it? Adwenche fa to comment section ne share video yi. Greater One TV. Make sure to subscribe and also subscribe my mosomfo na na journey.